Audio Jungle. When ninja was animal mubia munamum, Adia Bakupo be was as we sua. Oman and ninja, I had down bonus I told you whatever, also. Don't care. What kill what tomorrow 10 times a chama. Also, the crown who's so muscle in Ponaco Tito. Ebesia be pemien ye penso. Na se sai ne mani nyina besia se nipa bai ene twase ye. Enti enipa bai na me yesofo a asam bai na sa be me twase meka. Evisa wanka se oso ne asase betwam. Na pillar of Zion Church entwam. Ti asam ni wanka se oso ne asase betwam. Na Roman entwam betwam. Methodist entwam. Bishop entwam. Archbishop entwam. Having wa yakon yanko preach biem Dabi yanko ya asole biem yanko ma offering biem yanko ma awade what I say yes enti o kira ye niema ebeka yes asase so niema nyina betwema mana ka ade ba akopɛ me ba nyina ade a me be preacher fa ho ana omu bobo so no oh powerful because me yam kra se me fa ho me be preacher for side nko about the word of God yes the time has come I was say asofo nyina obi ejai de okabia yes na ye nyina yetimi page Jesus yeah because this generation enya matter of way anase way biem Dabi da erade abiem ani abiem adwuma mo mahunu say this time ya ntwe ya yira de oje nkwa no ya yira Yesu na oje nkwa no efiri say obusam say emo say enipa otiwia so otiboni mu say wo page Yesu kere no na se nipa ne timi baji Yesu di na ohunu mi Yesu na ofa me ade me ye ni wura ne kra agye nkwa na se me betena ni mu a se oten samanfo asafo mu a me yi na ten na me yi na ten yi na ten me yi na ten me ne dwane afiri powerful what asam na me ka eno nti ya nkyere nipa kwan bia ne ye kyere omwan kwan Yesu nkyɛn kwan by your problem ne say ya dane NPP ni NDC yes nowadays churches ye nyina ye church politics pia kanfo ne ana Yesu no aka akire isa say ye Yesu ma nipa no na Yesu di kan na nipa ni hunu Yesu no wati ni di no watimi nya mu nkwa no ye de na sie ekoso pa no kwasem ye de Yesu na sie this time anoti ayade a dan wo me mu cha this time me kai bia na ye misu every say wa kire ni pefe say ade bia ni asase so betimi age nipa nkwa yes ebetimi age odimboye ni nkwa oh ade bia ni wo tu sa wo preach a Paul be kan o se sa wo ye preacher na wo preach a enya wa adwen say wo twetwe nipa mpa ba wa fa Galatians 1:10 no tu be yankan na me fa mesi asem so Galatians chapter 1 verse number 10 yes what's now 33:9 Galatians chapter 1 verse number 9 down if I talk verse 9 or say said you can no said ye me preaching last week me preaching last month yes said ye can da bia no sa na afa make bio sa na wie so me say repeat biam say be ka sa mafoforo bi kire mo ka sa obi ba be ka sa mfoforo bi e kire mo ka no kra na ye kan onue say Yesu Kristo nko ani obi a wote nkwa Yesu nkwa na o say nipa ye kire no na nipa timi tini di no so obi be ka foforo e be ka ho a onue sa nipa kro no onue na afa nipa ba sam twon ba ma fa afa ye busa say ye be preach a enipa ne yatwekwa ya afa na say Yesu ne yi ni kire ebi say John ka say ye ba ye ma Yesu di so nya dai so ye ma ni di so no no anka sa betwe akrama no ho enti ye mpriti antwetwe nipa nkwa ya afa ye mpriti ntwe nipa enkwa ya asore yes munti asem ni ye kwasem pa ye mpriti ntwe nipa nkwa ya asore na mum ye priti eyi Yesu Kristo etira say nipa ma ye dai enti powerful enti o se say me priti na se nipa na me twe aba ma fa de na besi o se ana se nipa na ba sam twon ba ma fa sem da so nipa ni a sam da so nipa ni a ke menye Kristo akwa menye Kristo akwa never na menye Yesu akwa yes enye nipa ani etwetwekwa ya afa yeji Yesu Kristo etere nipa so mumbra matini ni ya ba be ko emoso no last week me bo so dakra ba ebetwam yes bana ya sada ahwa ankasa Amos chapter 8 no atifia asam no ti asem obeka o se nyankopon asem ho nkom
nyame asɛm ɛho de enkom the word of God nyankopɔn asɛm na ɔka nsɛm bi aba awieyɛ berɛ ɛne atem wɔ ho asɛm efisɛ sɛ nipa wu wiase na wɔbusafo meka nyame so no kora kyerɛm enipa yɛ stranded no kwasɛm pa nipa yɛ stranded about salvation efisɛ obi ekotie radio a sɛ wɔyɛ Zion nyɛ wɔbɛte sɛ ɔkamfo ne som ti asɛm ni ye sɛ ɔyɛ Methodist ni a ɛno ho asɛm no wɔka ɛti yɛ ho asɛm no wɔka Roman ho asɛm no wɔka eti the time has come wɔ sɛ yɛgyae Sabbath sam atotwene to yɛgyae memeda ne kwasi ada to nkyɛn yɛgyae adwoada sɛm sɛ ɛto nkyɛn monti asɛm no ye yɛgyae mpaboa ɛhyɛ to nkyɛn ɛnase woworɔ ɛto nkyɛn menwiwe to nkyɛn menim ma nipa ne hunu Yesu Kristo no wɔgye nkwa no yes me policy no ɛte sɛ deɛ wowɔ bi ayipaneɛ chloroquine sɛ ɔnya wɔ ne pane ne wura ne nipadua mu a ɛbɛyɛ ne mu adwuma yes what did I make ɛno abɛyɛ ne mu adwuma enti the first thing a nipa hia ɛyɛ Jesus Christ wonderful Yesu na nipa hia yes yɛhia bibia abusafoɔ Yesu ɔnam kwan so a ɔba dendenden ɛbɛbu atan panipa nim no ɛyɛ sɛi sa enti wɔhyɛ n'asɛm ne ho nkɔm yes ato hɔ dadaada sɛ asɛsi a ɛbɛduru stage kakraa bi n'asɛm a yɛbɔ din ɛbɛyera maka na several times sɛ by next generation 2 generation sɛ de sɔfo wa bɛte kyi sɛ aka 4th generation by the 2nd generation anhwɛ nipa hu Yesu yɛkata ne so meka no kora na akyerɛm yɛde ne sie gradually because nkwa na bɛba no anhwɛ mbɛka sɛ ɔyɛ history man said yɛ bɔ yɛ asantoa mu yes ɔmbɛ find it difficult ɔmbɛ hu Yesu ampa yɛnta mom yɛntake sɛ sɛ no na ɛyɛ adwuma yes ɛno na ɛwɔ kisɛ sɛ yɛde din ɛna nante Yesu din na ka akyire yes enipa bɛdi animu ɛna Kristo akɔdi akyire enti ne din ne yera enti kora no ɛbɛyɛ wɔm sɛ Yesu so yɛsɔfo bi a wabakɔ hallelujah praise the Lord enti mom yɛnyɛ very careful because ɛnora ho mete radio ho anam te sɛ sɔfo bi akɔ no deɛ menim sɛ force fm meduru ha wabɔdam ɛm sɛ biribi awura no ɔtikyi paa wo nsuro ɛka ne dwam sɛdeɛ nti a adwamama dɔɔso ne sɛ ɛma ne dɔɔso kyɛ mɛɛma look at this enti sɛ mɛɛma no anyene ho anware wɔ ne mmienu ne mmiɛnsa ɛma ne nyɛ adwamamɔ da enti sɛ obi ka kyerɛ yɛ sɛ awadeɛ mmienu yɛ bɔne nipa kɔ yɛ nyaatwom enti awadeɛ mmienu ɛyɛ look at this adik muntio ama we saa nipa we na matima ama ne kwan so metina radio so nkyerɛkyerɛ ne agye ne sika na o porutu nipa adwene sɛ nipa adwene kwa nipa efrɛ ebi gitum enti saa nsɛm we nyina akɔ so a ɛde ba de na sabre wɔ sɛ yɛ katere nsolema sabre yɛ ɔkon no ɔham asɛm dabi ɛnyɛ sabre no na nipa hia this time because prophecies ni nneɛma ɛkɔ so bibia di adanse said the time is over benaso the time is over sɛ Amos di kan hyɛ nkɔm bi wɔ soro ansa kwa na ɔbɛka nsɛm korɔ certificate wa ma ɔbɛsi bɛyɛ 4 verse 1 no sɛ na Awurade Nyankopɔn ma me hunu yɛ na hyɛ kɔ enuaba abrɛ kyɛnkyɛnie na ɔse Amos de na wo hunu yi Amos de bɛ na wo hunu na me sɛ enuaba abrɛ kyɛnkyɛ na me sɛ enuaba abrɛ kyɛnkyɛ na Awurade ka kyerɛ me sɛ kɔ awie na duru ama me ma Israel awieyɛ na duru ama me ma Israel ti asɛm ni yo awieyɛ na duru ama the whole world because they say yɛ honhom Israel foɔ nokwasɛm awieyɛ na duru ama nipa wo wiase nyinaa yɛnyiyi mo awieyɛ duru ama nkramofoɔ yes ɛduru ama kristofoɔ yes akɔmfoɔ abosomfoɔ nipa bia fɛ ne nipa ɔwɔ wie yase no awieyɛ duru ama no meka no kora kyerɛ awieyɛ duru ama saa nipa no to asobra fam na me nkɔso me nsa wɔ ho bio na me nkɔso nsa wɔ ho biom na ahemfie enwom ɛbɛdane adwotwa ɛda na atuma yɛto na ahemfie yɛ ne gyen ɛbɛdane adwotwa ɛda no esum benabɔ obi nsu no ɔbɔ bena bibo ɛbɛdane adwotwa na ɛbɛduru kakra bɔ ka efunu wasɛm bi ɔse Awurade Nyankopɔn asɛm nie efunu adɔso afetie
efunu me busa mo ena Saturdays dua eno no obeka be si Awurade asam ne ba yira no so no Saturday dua mun take funa wodo esire no boase adoso do krepa me kake to obi atam ebeduru aka some few days obi nko obi aye bi kwasem because they were any person be wu no adoso obi mu se ba bia be fa bia obi anya ye ni bi enti me dia wu we dia wu obi nko obi aye bi Saturdays aya ko ni person wo ayi bari ho Saturdays ko cheke tere ho no sa ni pa ne ko si omri nyina kremofo nka ho kremofo dan de wu ya ne de wo ko ye do ko last week nko ehia ni cars ne best 2 o ma ko si ni pa 2 last week emze kromwa kremofo no ebi wu pa so ko pa eno kura nka ho o mu de nka ho yes wo ko fridge mu a kremofo nim yes ko mu de o mu ya sa ko mu so ka ho bia o mu nka ho po na fridge ni nyina ya ma no cheke se so timi de funu ko yes wa ya ma fa ko ba bi fufuro na de timi enti efunu ba doso a sign of awiye yes say we na do let us preach Christ to people yes yamani pa hunu Yesu that's my problem that is good Jambo bra verse number 9 na eda no Awurade Nyankopɔn asɛm nie na eda no Awurade asɛm nie mema owia to wia bre mema owia muti asɛm nie o owia beto awia bre na mema suma duru asase so awia kete afa awia kete be se 2 o'clock na esuma duru asase bibi ba o fokona na sa sum no utimi som sei aya take a utimi som esum no aka ho asɛm aya take na when nyina no oka a prophecy no o ma wo aya mia emos no de ma me prophecy wasam sa odi fo emos we no anya sofo na oye dwantwafo Awurade pe obi that time no na dwuma ene na asema sena no no ko bokokwa Israel tanu nya bi ene fa no picking force eno tira ne din e ya this one e Awurade asem e ho this one ne so ano by force and no go left and go right straight to the word until on my prophecies are ya time me ebesi ansa na Awurade asem ho ya den eno no obubo so no ewu be donso papa afesum be dura sase ewia kete ani pa be keka tse ni frafo ye hu ba bia ye mfa before then no we dey kan answer 5 verse 6 or so emos one 5 verse 20 5 verse 20 was say 5 verse 18 when you no fear Awurade dan no one year one of fear Awurade one of fear Awurade dan Awurade be ya mo o some question say Awurade dan be ya mo dai eyesum won so say be bosum ni so nenye han Awurade dan be ya mo dai Awurade dan ye sum nenye han anya han et say do obi dwan free jatanim ate say do obi dwan muni ma bo jata wa ko wura ma jata dwagu so na o dimri ke dwane akopɛ baabi ase wo pɛgya wutia osisire siawo na aboa sisire na obɛfie de ne nsa sisire kura mi sa wo chakia ne ho ɔden kura kyɛ jata ya so ho ɔden pa sisire ho ɔden kyɛ jata dwagu so na wudwane na afɛ wo kwa wo ko sia sisire so wo sia wo so na obɛfie no de ne nsa kyerɛ ofasuo na ɔwɔ so na kwan dɔju mu mienu nyina na wo do nsa ekobie wo pra wura dan mu a na wa kawo na pramira pɛgya ne ti adu pɛw Awurade ne yesu na nya han na owie no obesi so duasa Awurade da bia ya kan eyesum me pa mo kan te wiase nyina se eyesum na nya han enya han eyekusu na nsran ha de ma me ya na me yam sesem na me suro Awurade ne se sa esum no ano no de ye yesu bro wa asem ya so yesu tiam friend meja ada no pa no ma asase duru sum Jesus wan finu ebi se ona na kotem so obe waji wiase enti on to so o de sum kata ni ma ne ba ne fa maniem enti papa bi da bonum eno nti na mehwe me ho ye ebi se Awurade atem wo na be ye hu se wantimi ahu ne ba ne mobo no de sum kata ni ma Yesu akamu a you very careful enti o se Awurade dan eye sum na nya han enya han enya ni jiada da bi sabre wo se ya mani pa hu Yesu ne hwe na ti di kwan no ya dia dane agro die ni ntokwa e wo Kristo sum
wesimi de na ye wesimi de na ye na Yesu ni dan finfin na ye ko nchen bra 9 verse 9 ye nto so na eda na wadi Nyankopon asem nie na eda na wadi Nyankopon asem ni na ma wi ato wi abre mama wo wi ato awia bre na mama esuma duru asase so kete na mama esuma duru asase so wi akete na madanda no mapon mamu abobo na madane mo mapon mamu abobo ene mo nyum nyina akwadwom afa mo nyum amuto nyina he enyo ye anigye wa asase so nyina wo se obema dane esunyum ya ka se kwadwom se obi esu no obobena no de to nyum amen ya nyum nyina ba dane kwadwom yes eba ye bena bonyum ye be kam ye be su na mama yituma tetere mu afa yituma ba bia be fa bia yituma ba bia be fa bia yituma na enipa be hu e be hu te samwa ye be hu te samwa abusafo Yesu Kristo asa ba biem yes osafo a wo temi manipa ne hu ni Yesu no kwasempa ne ja agro na mu de ne politics na mo ye no agro ne toss ne do nipa na mbasa mo twetwe ko ma afa no watimi anya airtime no kwetena radio so na wo kan kwase asem sa wade mienu ye ato obi nso tirim na nipa etie wo setra sa enya bone ba setra ti asem ni yo ba bia wiase na duru enipa nim Yesu enti amane hunu bibia amane hunu wan Kristo no ano no obeyi na ten that is my policy yes because anya usia Ghana for anya Kristo for a wontimi nkase Bible say wontimi nkase Bible say ya sole die ya sofo die ya sole die ya sofo die aya na miyam seseme samekaya na miyam seseme sa ya mpasa nipa ni nim Yesu a de nipa na wo kasa tere ne say meme nda so de ye ne say ya mpa no nim Yesu a Yesu be ka tere no obayi na ten yes sa nya wo be ka tere enti yentimi mfa Bible nante yentimi mfa Awurade nante yede yesofo ya asole yesofo ya asole yesofo nipa ko seyim sa ena nipa shit aja to so mame o say mama yituma tsere masene mu mama yituma tetere masene mu na etipa aba etitire nyina so na etipa aba etitire nyina so wasase so to so aye se da kro no abobodie na awiye na ye da eye nwono na awiye no Jesus da eye nwono awiye no ye da anwono wase awiye no ye da anwono anwono enye de yes efisa Awurade atwen so saa manipa just nipa twetwe ni to wase awiye no be ye nwono a ye ntimi mfa ya no nka nhwe say asama ye ntimi ntie aya adetwa ye ntimi nhwe aya duane ye ntimi ni my god aya nka ye ntimi hwia Jesus awie ya no owie no obesisu biasa riche hwe enabi ba Awurade Nyankopon asem die adurum satam na ya durum muntie ubon sa ba besia asem no so oso ne sase betwam ba mensam ntwam ana obetirim say enabi ba eye prophecy yes eye prophecy asem na make na say obi anya politics no manipa ni hunu asem no o manipa ni hunu Kristo obeka asem bia kire say sa asem no ne ho ba ye na muntie asem ni o mini ka ka kire say generation ya beba no omure be fi Yesu no kwasem oso ni asase betwam na nsam ni ntwam no tie obema ho prophecy wakọ Awurade Nyankopon asem ni Awurade asem ni sema ekoma basase so ekom baba asase so enye duane koma enye duane kom na Yesu kom na mo Awurade asem tie na mo Awurade asem tie Awurade asam ye hoya Kristo powerful Awurade asam no na se eba ye kakra enipa hu ni Yesu biem ye betie nipa ba ye ntie Yesu ye betie nsore ye ntie Yesu biem eno na asase sesi ano obusafo no kwasem pa eno na asase no me say I don't blame anyone on this earth if say nipa no o sole o kompai bon wonim say mo pa na wo kon Yesu din ye ebo yes wonim say sole no wo ko into a young girl wan funa ni antre bosom so wan ko kremo so wan ko malam so yes and what is ye ebo Yesu din wo ko bi eja wodi fo
enti wonim se wo kɔ baabi a obenya enkwa ne home yeah enti de wo se ye de ma no wo ho no eno na ekwa akosesa no kuyi ho na akire what I say ba okuduru ho no watena so de nim for 10 years ni wakompa ebo no 2 years ni 2 years ni wakɔ 1 year ni until da say Yesu ase ompe adwamamo so bia ni bia nte until da besine rich until da say bleaching enya onim anya wono yes until da so ne ba mate na onya onwade a eyebone until da Jasem ni yo yes anya wono I don't blame them until da say trouser anye until they say makeups enye until they say what do you call it emowre say enye until they say abortion enye asodi bi wo kroma ya yeso kwa wo ye list mistake e be ma boy no kwasem pa wa haya je be ma boy wase bi wa ha amana ware no entitie empire bawdu a ebu nipa ni dimni ka won so mu kwa ro den chen on so kwa den chen ayira no akope Yesu bo ko ye no enye ne yima no dan no Erade be ehun nipa mobo enti mon cheke wo be ko abosuko Joseph asori ye ka kire wo ese wiase nyom nya bone obi nim ese wiase nyom nya bone odifo akwa ese wiase nyom nya bone loto enye bone enti nipa ne gu ho no enye wo fault onim se okwa akope asem no ani Yesu bo ko ye no wa hu no ko hu ne sofo sofo so ke kan kwase asem dini pa ni ma ba no obsafo asofo amoye no kwafo a Yesu afo mo fuma ni ntofom na mo nchake asem America no say no kura no say no asem pa tinye bi ani ho Erade asem tie no eho be ye na Erade asem de ntimi ntwam yanya ya ti na de ne betena se da na se ewu kura ye nwui yada yes powerful enti maba woni mrantie youngers won kekede won kekede edi sum e Erade asem omo pomo bofu akiri kwa mo nya bintie eja to so mami verse 12 no say na obetire free poano akopoano enti ofiri Accra no wabesene kotema no wabakuma ase no wakwa ahene makokoben no wakwa faade ho so obekọ no watwam abama akuro okobi no watwam akọ akapoliso omu chinia meboa hwe krom wa ma no omu asese mpa bo listen no yes omunim da we de ya counseling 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 eso ke ka counseling ne say me wo problem ene ma bi chire me so yes me nteme ho ase ase adwendwene bi asem so na me tuufo akansere o mo wa ya adwendwene ene sa hye so no afiri so ene fa ne counseling yes ene wo abusa ya abosonfo okay ene nkremfo maramfo ukwa no agusede what I say no agusede ono no woni one nkwaje ni asem yes so ya kromfo so ya domanfo wonhwem wo ya de wo sabira ase woduru ase no asate kika enti gise o yesei o ya hu akwankyere kofa kosua se ebira kofa se ebira kofa nam se ebira fansu we ebira fa wegu a kojan kwantana so tuwegu a na tuwegu a eya hefo na yesa abosomfo na yesa yes ba chaki ya tami ani adifon the same time na the same thing procedure na the same thing abosomsom na eno mo to aso na difference o mo say o mo gba Erade din eno kwa ni difference apart from eno kwa no mo bom de aka bia emfa Erade ho sumsam na enti nipa ni chini eko up and down ahwehwe ayonsole ni asofo akiri kwan ba Yesu ni de Genesis achi eno na me pese me gira mo bon da wura amani pa ni bo mo so because wo fa ka fra kraton no busasa eho na wo firi wa ba ni Yesu no wo ana woni ho Yesu wakra ho meboa o manyina enti ye chiri pe enipa akiri kwan enya Erade Erade atem
atemwo kese bedi ni panimu atemwo kese di ni panimu mo ma sofo no ye mpiriti Yesu nyiri nkyere se ni pa magini ni na yenya ntokwa no yase ni panimu awurade sa ni panimu awurade efisa wana Kristo Yesu awo omo wo kirem se wo munya bone omuntumi busa ngo se wo ya bone ana sa wo nya bone eno na kire se Yesu wonya da wuni no unim no enti maba wo ho fe ne mranto wo fe wo want to tede tini anopa awiane nwumre pe Yesu ba wonya kom de wo mo ana wo mu nim Nyankopon asem no o munya sika no mra ba radio so ana nkwasiafo no etwa enipa na no asem betena radio so enti ni nyamya sama ye shortage young guys unya machine no ko gina kromu a inse so be peta Yesu amani pe ho wi ye ban ono so ya dane la sulara ba for de kakra edwom nko no mo peti ba sulara eno so sere de kurase nyina buo eno mo de ye asere because o kan no mo di atemse masa eno kura de ye ba kopo Bible Yesu kan dam yes sir mu ko no asem na mo ko kan no ntweye na man kwati obi ade sika okay dia ye ba for de kakra sa na de chop money ofi ama se say no eja motive odi ko gina ho no enye se opeso wo twa akra bi ama Yesu dabi nye so opeso opeja urade bi yawo enti anu nko akra no wo wada ne dimboyeni na wo gina ho yes so ba ko ka kire me se eno odi hwefie some kind ka je so odi hwefie motive awode ko busa ho se eno nko anu adane bone am yes some motive na wodi ko gina ho enti na ukofo ka na ayefa de so opeja Yesu din because nipa no de kan nipa na aso asoro ebisa odi okokuma se enra de obegina mu no wante Yesu ho asem mienu wante miensa wante enai wante entimi koto so enum no de na besi ni befu enyi ono a yeah obetwe mpo enyi ono a enti wofa ka ma wonya okwa so le fia wonya se nipa na just stranded papa ebi musa se se kra yenye dey bra mi tu fo je wo beye ne se hwehwe Yesu atiri kwa ja mi me kanfo za yo ma wo dabi mi me kanfo so le bia ma mi kanfo Jesus ama yes se Yesu no unya hunu na wo tini dia ono ankasa betere wo kwan akọ no kro nyina ho Yesu na betere wa so le akọ yes me wa no kwasam wo dia kanfo so le bia ma no kanfo Yesu ma no ento no bo no wi ase no wonim asole ya baba onim yes wonim undo kra na be mo ya de shie let's stop church politics and preach about Jesus yes ene hia agudie ne doso dodo se ni pa nyanya me asem ntie biem yenya aye shortage aye degree sam aye sam John guys e be this of motive dey ba a different see e be tidin ye benya ya ho e benya ni mo nyam eno nko a se metimi aye bibi na me dey atidin eno nko a Yesu ye where is Jesus enti ni pa nya asem ni ntie yes enti nim se ye wa agiri fo ye wa Kristofo ba ye ni bi ka no kra kire mo mu temi nyina enti ni pa ne won totode papa minima ko ba ko me si da bia meka awie mi ba wo gina ho mesa akwa ana wo be ko by 10 no da so gina ho ena me ni me ba no wo trem so ahomacha ye ba lectures na akwa we wo gina ho me tiri wo da so gina ho look at this akwa bi so sa de bia ba for de kakra wo da so gina ento se se o ma ya ama afare ni pa ni nya asem ni biem ento bi wo wa wo be bi wo no a otimi di man se otimi etuska man na obe so tese gina twa so na so wo hia asem no je gina twa so me de wa gina ko ka 19 na ba mutimi je gina mu da ma ya wo de ko ti ba bi eduru enti so bi ka tem se e Bible no na e be yira enyira ya eni e fi so bi gina su mu kenkan de wo hunu ewiase be duru sum enti rich de wo terima wonim dada no ano na wo de benant because kanya bia ni wo de ko kan biem okay enti wo be wura sa enso no ewia esum be duru wiase yes unya asam no ba bia biem bi tie enti eneye a wo tie bi no e na fa bo obra na hye Yesu atiri kwan yes nipa be want to tede e be chini yenya jokings na aka o Veneza tini ne nkra kwatena radio so mu yes sports so kodi ewo ko sua no mu yes sports on TV so
na juda mu ja 30 minutes e kutu bible sa wade mienu me say sa papa no mo bia ntin no waboda ni tia perform watime preacher wade mienu sa 3 years now that's so pretty our force of mu da so mani e ho e preach no we kire say sa prophecy we aduru wa na se niru aduru asati ye adwuma me say me boss sa ko se se nipa ni babu mo so asati ye adwuma yes busuafo mu nyina mu pia bonten na mu ko preach a mu ko preach Zion mu preach Yesu se nipa ni jini won na ebebu wiase atan yes mu preach Yesu nkere o God bless you papa that was one me forma no nsi o say na wa want to trade fifi ma na wa want to trade fifi for ma ko se puye fam so everybody asema chiri se wa trade everybody asema chiri kwan ohun bi da eda no sukomu nti na da no everybody asem on say Yesu kan say ono ne ade enkwansu on say say besi so Yesu na ho asem wonderful ono asa ne nkwansu no yes ani pen enti enipa kon to Yesu isu kom de wo mo munya bi munya ha young guys be nya so fu mbedi bebe bi mo makodidi no eja o ma jira tano ma dwene enye me blemu wo mo enyu bia mo tibi ne se ko be dane bonsam ko ba ko jiskaduro to wanya bible si ni freni kwan o mu nya ko amram enti rade mo su ko mo de yi payenya eda no sukomu nti e ma ba ho ya fa e ma ba ho fa so gas to pity e betu to pity but just stranded was so but just stranded and so na wo de mo kan ko mudi kan kokko ye bie ni wa ti Yesu ho asem bia nsampa me yansa e bie ni wa bete ti ni pa na frustrated yes stranded ye chiri up and down say ye kopa bi ye nya na dano eja kansi wo say one of Samaria ho nkom o kan Samaria sudie ntam na wo say sawodan onyankopon ate ase yi say be saba kwan ate ase yi amen mami fancy wa enti media meka de awade de amami akere atiefo nyina say nipa nyina njindi yes na won hye ne nso say Yesu o say babiem abebuaten edi bi ni soro ani asase so awode amanipa say yenyamu nkwa apart from edin Yesu de wonim say din ni bia na ni afira no kwasem de wonim say din ni bia na so asi no kwasem de wonim say din ni bia wo ya apache yes what I say yeah basa say din ni nkwa na say hunhuna na wogidi a ebie wani yeah what I say ebie waso powerful name ete wa no yes e ma timi sore efiri boni mu nante yeah because wonim Yesu a ummo ho de jane nam da be wani wu obi send me message say ene me rade bo ye nyina cover ho yes amango ye cover ho yeah pe ye cover ho abrobe ye cover ho mebo adi bi rade bo ye bi ya cover ho kina man ni dua da ne ba so akata so enta de ntina wu nipa awu na disa ne mani nyina so de odi de janam areho wabodam enso wunya yen kan tell because you are blind in friendly Jesus say babiem abusafo media da bia nya akonya ye kana nopa ye kana wiya ye kana najo wini atie bi yes e bi say bire bi beba osenkafo enka asem ni biem my God unya biem unya obi oba be yi waten se kwa de ba ho na mfama afutu okra afutu asa afutu azira ye ntuni pafo biemu so won obi okwambo ne so wotene no ubetime anya asem no kwasem kokra na akwara nya ati BBC pass ye ntufu biem ye nyia tan biem ye ntentene nipa biem atwam ti wa nya very careful na se ne ya won hwa asem na tiri kwan a o se betwam because ubechini anu na obenya asofo tan a obenya ba akopa wo kanya nkopon asem ayam firem yakaya na sesem yakaba ya na sesem nko a enti se ne ya wankasa me so na bia metiti wo mo sa bible no obi amomoden onfana ne ntu obi aso obi ansua bi umhwe Yesu na tiri kwan efisa se nsori nyina agu na me wo Yesu wo memu a me wo nkwaje kwasem powerful simple me bo a me wo nkwaje
baby am tibia no me namo one me na beko Yes. se me free Ghana call land ya me ne no na ekọ Neko. me ko Saudi Arabia me ne na ekọ Neko. ono no wati me munintin 24 hours no bet me de ompe Oh. na manye Jesus. sama so le me to kwan me de ma so de beko Mfanko. mfanko enti mo mani panyi Yesu ni Yes. mo mani panhwe Yesu atiri kwan Yeah. na munya politics amotutu ni pa ba ma afa no Eh? Yesu ye moa no Dabi. awia isoso wa mo akwanya biem wati bi Yes. Jane free body mu Jane, hwe Yesu Jane, atiri kwan Jane. Yesu na me bepaja ne ma oso ne asase betwam emu nia ma nyina be hia sai Oh Jesus. amana ka wona wo Jesus Christ amana ka wona wo na asem enti me busa aziefo se me kwa so ne me ndanko a me di sabat nko a na ma anyi Yesu ani amenya nko ana Onya nkwa. mani pani huni Yesu ne ja sanse hu God bless you, Papa. hallelujah Amen. won say enra na sofo ka asem bi say Bible mu ena se wo horo Abraham horo na yase eboa Yeah. Isaac the same thing So ye bi. na eju focus on including Yesu Yeah. Yesu so ba ye kro so ba horo na suafo de na yase ena se wo horo je nkwa enti wo horo na se nkwa no anyi Yesu ani a obehye Obese. eye biblical e wo Bible mu Yes. eye adwuma ba no ntimi nyi obi ankwa Onyew. enti mama mfa nipa mfoma ni nsi ade foforo bia so apart from a name what Jesus Christ Powerful name. What a name. Ah. What a name. which fancy obeba onye kom Aye de. ejadi nanim a oba be hye ade oba ba hwehwe no agene de ewom o ma hwehwe asofo o ma hwehwe animtofo Yes. o ma hwehwe asorekofo o ma hwehwe band boys o ma hwehwe Bible readers o ma hwehwe preachers o ba hwehwe ahotefo Motifo. wana wagene de adi Yes. no mu ntumi amana be ye ne ma ede wanu no o mu no ba hwehwe o mu ne na asole a o bam ami fancy God bless you, Papa. asole Audio Jungle.